Praise the Lord. Odofo, onyankopon sha bebre se ne nso oka me ho e wo wote ase senjumedie yi so. Onyame hu kronkron me bom paye se obema wonsa so e wo yenso. Wadi hwie wadum nhyira ne gu yenso. Obi biara ha obi amane bi aba na kwem. Wadi bom paye. E do udin Jesus no etwetwa ne nyina mu. Ne bom paye se wadi hye wo maden. Wadi na wo ma enya hoden. Intimi injina enkosi ewieye se ye yaredom bia ye bompa ye se rade san wo ma yare na ma wani onyam nye kese ye nya pomodin fensuan wasem nso e wo Jesus Christ din mo ye koso bompa ye bio se ye nyankopon ma ye nti ase nyame nkronkron ma ye nti ase wasem mu ne wieye no ya tenkasa wo na wa kyerɛkyerɛ ye da wase o Jesus Christ din mo amen. Odofo yebefa yakenka nsam na fi Ezekiel odifo Ezekiel woman no eti eduasa ennan ne chichemu du ba kokosi du nsia eti fi asam no so Ogwaehwɛfoɔ papa no ose me Ewurade ena America say me mankasa meko mehwehwɛ me nwan na te said the Ogwaehwɛfoɔ ehwehwɛ ne nwan a omo ahoten na mehwehwɛ omo na magye omo na mede omo a esum kebi mu na omo yeraye no meje omo na afei mede omo abefie na mesiesie omo na mia nkasa mede omo akọ da from edidibia na mammo baby papa ahome baby papa didi anomonsuo ahome odofo yenim se Yesu Kristo ene Ogwaehwɛfoɔ papa no eno nti ono ansa na asase kura onyankopon chichiro na cheso na wo hodada odofo na oka se nanka yeti sum kebi mu na nanka me ne wo yete nanka ya yera nanka eni ni da so nanka yede yenka yenkra enka de hidie hu nanso onyankopon kasankasa si fom abehwehwe yen Yesu Kristo ba behwehwe yen na wagye yen efi sum e de yaba no kasa na wa kan no mu so se afedie yesianka ne yesumo na afedie ya ye han e wo Awurade mu timomo ye nante sen han emma Yesu Kristo de nkwa beto ama mene wo se si agye ne din nkwa de a ye benya da nkwa o se miankasa e na mehwe me nwan ampanso enense ye kan nyame asema nyame nkronkron kan wo ye ntimi nte ase ye pese ye nyame adwuma nyame nkronkron ho de nka ho ye ntimi nye adwuma no ono nko ane ye nida so ne ya de nyina ono no twitwa gye yen ono e no o tre ya hye mu na obie kwan to bebi akwan nda ono e no ode ye koda from edidibia ye bedi ye benom bibibia ye hia bia se beboa ma nipedia okra ne honhom atime gina ma Awurade no eno e na onyankopon ode dom yen yankai se Yesu Kristo obae me ye nyankwa ne nyanomro so osefo ndion de obae so be wia na wekum na wase na so maye dankwa ewo ni mu a e de kire se okra no enwuda na okra no ebenya baby papa ejina baby a Kristo Yesu wo na ho na ye be wo se o say baby a me wo no eho sa abrede mi ko siesie baby e wo me papa fie amamo na me wi a me ba befa mo na bia me wo no eho na mo so mo be wo adofo no sa abrede di fo edikan nyina e twen sa dai ese ebene beso na yaka se bra Kristo beba no se ne yedi nkan ko se ne yete asio ye nyina ye beka omo ewu dada no ho Bible mpo ma yete ase so omo ewu dada no kra na be sori kane odofo ne yeke nyina enya nansesem eya sempa asem a ebe mu ankasa se Yesu ebra na oni nesuafo no ekọ bipo no so na ofrokọso no na chihira ekra no abofo bi yi wo ho edi eka che esuafo ese Yesu Kristo amohwe ne se okoi kwan onam so kosa kwan na no befa so beba odofo ne maye dikan de oba se dwama oba me ye wo nipa ewo no e ma nipa
ɛna ɛteten no. Nanso deɛ ɛtɔ so mmienu ne deɛ ɔba sɛ ɔtemboafoɔ. Ɔba bɛfa ne mma akɔ. Na afei deɛ aka biara no wayɛ na watena n'ahennwa mu ɛberɛ sɛ mu na wabu atɛn. Why krado sɛ wo ne owura bɛkɔ? Fa ho ma ne nnɛ. Why? Wɔ Yesu din mu.